So, Shadi Adom quiet some for fraud emona. Asunafo South Mensino Assembly ne Ahafo Regional Coordinating Council. Akawa ho bom emabunu be ahano 200 de. Yede won ahye insanu nyuma ahodo emu ebeboa womo ewo nyuma ahodo se be ye nyuma ho akwa atwe ewo mantam no emu no ebetimi abrase. Asunafo South District Assembly eni Ahafo Regional Coordinating Council na kawontuma boma wode mabunu be yesa ahano ekwakosua nyuma ahodo na sanso na wo hwese enkade wode besua ade no ne nyina so wode bedomo mo se de be ya mabunu anya adwuma nye wo mayimo no esubetumi ate na abrasa nkade wodane edema mabunu yi Asunafo South Mensini Krache Frank Edusipoko ese wona won saka bi nyina se wo ma faso mba akonya wo monsa kan yi eso se de be ya mpanyefo modembo eni omusika enkokwa a person ko benya kwanya we no na ye dog na nso so ya toto ye nsa no ye 200 ene ye nsa so we kire se ye nuano ma omanya bi ya kwanya eto mu omanya no mu nkura mu ye adwuma na ye de omu kosua no omu ntu omani no mu nsua adwuma ni ye se de be ya emfaso ebeba so edaache first le drum bi na aka so obi kwoto adwuma ma obo ne machine no de ma na no akoton enu nti na ya ne se sabio adwuma na wukosua no afidie ni ya wo de ade nenso so kwapem sha wo bepon wo no afidie na nya wo de eno achi Ahafo mantem swafo George Boache editor Ahafo Regional Coordinating Council no anim se municipal na district assemblies ne nya ye krado se won bebo mabuna wo honom ama wo manya adwuma aye eno nti wona won saka nkade yi nyina no ema modin ase won so be ye wo mafem de aduaboa man be ya siaga maburu so sida yi se yo mai na ji so ko so na kwa ni yo pe ji ma kwa yo pe se ji ma kwa so de wo se Kasee no ni dimi go school do we ai ye bobo se be sabe bi so se nya resource no kwa de be ye ama brado bi nya sangu